Mwa mubaye sasumdwe wa hawo asumdwe ni hawo we de mwa monini woni woni ya ka kire wa na ase de nwanwa ba mwa mubaye eye ni gisem ko a ahine de untimi ni hine amani pa nyina enka se pe wasem nanso dodo na agya tumni de na che se e nyina no ye gidi ye se de yensa aka no eno na dodo no ani je ho me to me manfo ani mu ne enkrofo bi indiafo bi aba ye be ye factory ya eye cashew factory eno so me de ato mo anim se be ya me nkrofo be nya adwuma nti ya ma onu masase ya me ye factory no amfa nipa kro mo se be fa nipa be ya henan ni ahasane ahenan ansana ya have your catchment area a free me hakosin kwansa ne tachima nyinara ye bia kachi nti onu benya kachi ya edebeboa onu adwuma no fitafo a yete mantemo so ye boa onu nyina no edi akogu na mo ani sakamu ntemo ama obia nya se de beya onu ma ye sua adwuma apprentice for so benya ba bia to ye sua adwuma Santimanso TV, ya somos sompa. Sene de bia Offinsohemaa ono ene so Santimanso TV ya tutomu aba bedro Offinso na ene Akwasidae enu ti no ya ne nana ya nana ba ko ewa ha ya ne ne ba twetwe nkomo na nana nkasa na daroma obeda no ho adi na afi wa kire ne bobra oye wo ahemfi nana mpacha mwachi ya media nana mpacha obeda ho adi kakama na hefo that's within nana Offinsohemaa the second Offinsomanhene am ya jimpra hene tutuase esanhye mensa nana wadaroma ene ye ba ye hu Akwasidae fefefe ne mpempi ya na manfo esusu se anasa manfo kase Offinso nya de se asomdwe wa ha enti ya manana no mupie kra na chesa aye dian amam ene kra be ni yo se mwa mubaye sasumdwe wa hawo asumdwe ni hawo we de mwa monini Put ya here. Ha, monitia. Woni woni ya ka kire wa na ase de nwanwa. Ba mo amubaye eye ni gisem ko a. Sabe sade wa ni no ahine de untimi ni hine amani pa nyina enka se pe wasem. Nyanso dodo no a ene tayewura damna achi. Eye enkati boni kakra bi. Enum de omuso muti so dogo bu ihuna be. Nyanso dodo na agya tumni de. Na je se enyina no egidi ye se dia yensa aka no eno na dodo no ani je ho nana wadaroma ya ba ye ho sanana no nyina mugi na nadwam na chi esuma sem bi wo ho sesesi anana ba ye nche so ase nkabom ni wodo roma no so di na chi suma sem pa ni se ono oba ye no oye na bi se oba no wa o mpe no kra no onya ba wi ani de oba obaje wo sana konya sem de tie sabi akonyanya bench ni nipa du mienu miensa atena so ya pra konya de obi a oba bi owo knowing very well say nipa ni se beba mafa nti at the end of the day no se ko A anase B a na wo hene na tena se na wo twe nipa ni nyina bi wo bedi nipa so ehene eti se wonti bianka nipa mbom na yi wadwen se na we mpeme ti me ba me so me mpe no a afi na ne watamfo no ye dey e dos to ndi wa train ntabam se wa na wo panu wa wo mpanu oba obejo eti dodo na edi na chiri nyina no eyentiase a yenya se ye peu ye wura ba ko pa otumfo ede na maye no no
Nana wada Roma, Nana friend wa toso miensa, enche kwa and gazetting papers ebaye na anche ana oba panyin anase oba panyin Nana masewa. Enso babo anti say there be only dey ntu no. Wada so ye Offinsomanhene. Na sisi Offinsomanhene ye busa say Offinso ewo aba ahema mu mienu ana. So what be that dia ene na ansa no wa obema. Say you wo kro bi ahema fo mienu edi so dia. Ene nyame no mama mu aye no. Wa na say o ma hu mu aye. Na mu de tie ni say nso to wi a. Sabi ye nso nsuo. Ye beto na nanu mu yakonwa de eduru so ana eduru so. Usinche so anu atranche di. Sabi enye obi na ibibie. Na mesa wanya akunda da a otwamu. Oso da so your man hima. Fine, dey na kire. Okay. If you say aban na obeji watum say we your man hina na o man hima no. Na adwa fra na otoso miensa aban je na tum. What you say? Na mesa wa soso sabi. Ososo odia na otiso no. Apia on krata so say wo aban enyi untum ana aban atu ade so. Eno na ama aban nya akwan giwe atum mu. Ti say ade a na mese wa nya akon dada. Sa ade odaso te akodwa no so a nka aban enyi de oba fufure antum. Ti so far sa aban age fufure atum de. Ne se dada no eni hobio. Aye se apam dada. Ede ya bedu apam fufuro. Apam dada no atwam. Apam fufuro ena sisi ewo mu. Ti obusa kakra ewo mu. Nana me dase na we de enche me gya mo akon. Se Offinso ensensem enche na Nana eze Nkosohene ana Nana baako na me refi. Na yesi wontumi mesom ana se yetu no. Nkoso Pontihene. Pontihene. Ena ohima baako nso ebo dwa friends antwerofo. Eso se enya de se yetu Pontihene. Sansem no Nana wada Roma. Se pa ne musiti. Amani ni amamre mu kwanso kontre yentu no lemu yabutu na konya. Konya no Nana mese wanya ko twamu na ede ne si so abra Nana Offinsohene a onya ba bi krobutu na konya. Ti kopie manhia na yewurase. Sabe Omanhene tumi ekuta wo capacity Saudi esi hene abra Omanhene tuo no sa capacity no uni sa capacity no. Eti kontre onsan ko tenase. Eti se ohen fufuro obeba. Na Offinsohene fufuro obeba. Oba no ko kana sem kire no. Na ogi no tumu a no agi na tumu. Wa nyina tumu so a no pen ba bi atena. Eti for now de ubusam de a Offinsomanhene de wetima kan se kontre de amanie mu no yentu no. Okay. Na mumu ya butu na konwa. Nananom tenase a onka atrankonwa ho sisi a. Nana me dase na ka bibi kire wura e wopem so ene ayi na da yewura otumfo osetutu ase se ne ya de kese me wana be tochi na nyame emane nkwa tenten don fa mu asanteman na asanteman enya nkoso ya trintin bia onti ache anomaye on trintin no maye na wo nkwa na awade o ma ne nkwa ahode wo mu o ye hinimpon kese sei king kra nya ohimpon is a king na sabe uni ahode na ade ha dwe yipa ti esra ahode nkwa ahode wo mu na on fa transisa e ma santeman Nana wada mu futu sem kakra futu sem ma ye nyina maburu ye nyina se nyina fa asomdwe na media fo so muti asem bia momodin na mumwura mu yie na mu hu ne kure wo mu ansa na mu de abatudwa we da mu nyina wase Nana yes da se pa
ɛbɛkyeae ɛwɔ dwom na wɔn ɛbɛmaa yɛ adɛtɔkye deɛ yɛka kyerɛ wɔn mu ne sɛ ɛmaa wɔn teeɛ ne sɛ aban ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ biribiara kɔ fam ɛno nti esikasɛm nneɛma nyinaa dɔla no aba fam ɛno nti wɔn nso so deɛ aba ahyehyɛ no yɛma no nyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahumɔborɔfoɔ ɛne mmɔborɔwafoɔ a ɛwɔ kurom mu wɔn nso so anya ho mfasoɔ yɛmfa mfasoɔ no ngu wɔn mu bɔtɔm na mmom deɛ aba ahyehyɛ no wɔn ma no nyɛ adwuma ne yɛntete boɔ no so na obiara foro kaa ɔtumi akɔ aba ntɛm ne saa ne nti fɛn so ha deɛ ɛda hɔ sɛ GPRTU foɔ nko ara na ɛyɛ adwuma ɛna me nso mahyɛ wɔn mu ma sɛ deɛ aba bɛyɛ biara wɔn mu bɛdi so ama me deɛ a na me nkurɔfoɔ ho atɔ yɛn deɛ a ɛne ɛyɛ maa obiara mɛyɛ adwuma ha bi ogye sɛ GPRTU foɔ nko a yɛnim wɔn mu nko ara na ɛbɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛhyɛ mmara a obiara bɛdi so kama wɔn nso de wɔsi ayɛ ɔyɔ ama ayɛ yie wɔn ate sɛ efiri akyinɛ korɔ wɔn abanbɔ no a yɛtwa no ɛno ara na wɔn ɛbɛto soɔ afei mede to me manfoɔ anim nnɛ nkurɔfoɔ bi indiafoɔ bi aba a yɛbɛyɛ factory a ɛyɛ cashew factory ɛno nso so mede ato wɔn anim sɛ bɛyɛ a me nkurɔfoɔ bɛnya adwuma nti ama wɔn asase yɛmɛyɛ factory no amfa nipa korɔ wɔn sɛ bɛfɛ nipa bɛyɛ ahɛnan ne ahasa ne ahɛnan ansa na yɛha so yɛwɔ catchment area ɛfiri meha kɔsi nkwansa ne takyima nyinara yɛdua cashew nti wɔn bɛnya cashew yɛ a ɛde bɛboa wɔn adwuma no nneɛma bebree ɛne yɛaka ho asɛm yɛpɛ sɛ yɛyɛ lorry station kɛseɛ nso so ɛwɔ ha na afei fitafoɔ a yɛte mantɛmo nso so yɛboa wɔn mu nyinaa no ɛde akɔgu namɔn ne sakamu ntam hɔ ama obiara nyɛ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn mu a yɛnsua adwuma apprenticefoɔ so bɛnya baabi atɔ no yɛsua adwuma na mmaa nso so ama wɔn mu adwuma wɔn mu ɛbɛdɔn no anuane wɔ station a yɛbɛte ne foforɔ no ɛwɔ magazine anaa fitafoɔ tena berɛ ɛbɛyɛ ne foforɔ ne nyinaa de adwuma ɛbɛbɛ wɔn anim nti na wɔtwe edi anim yɛ ne Offinsoman bɛtena ase yɛtena ase a nhyehyɛeɛ ne nsusueɛ ɛwɔ nyinaa wɔn mu ate yɛpere nso pɛ na ne na wɔtwe mmienu ne ɛyɛ adwuma yɛde grade ago yi baabiara na adwuma abɔ wɔn anim no a nkurɔfoɔ so anya adwuma ayɛ. Me nua panini ɛte aseɛ no ɔpɛ sɛ pragia ɔyɛ na asumwe bɛhyɛ na awese na akɔbutu na nipa nti ha deɛ ɛka sɛ yɛma pragia biara nti ha ɛno nti GPRTU foɔ deɛ meka kyerɛ wɔn mu ne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a taxifoɔ a ɛwɔ kurom a bɛnya adwuma ayɛ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ station no a taxifoɔ de bɛdi akɔneaba nti pragia ntwintwa a wɔma na nti pragia deɛ me nua ka toɔ no obi amfa bi ma ha yɛnhwɛ ma obi afɛ bi
yɛ Offinso ahemfie na dwam na kente ɔtɔ so mmienu aha ɛna ɔsom anaasɛ ha na ahemfie ɛnɛ ɛnso ayɛ ade nti adeɛ sɛ mpanyinfoɔ nana ane ne hemfo nyinaa wɔn ba ɛbɛsome ɛkɔ nkonnwafie Akwasidae ani kurom nyinaa wɔn nyinaa ɛbaa yɛ asɛsɛ mmiri a mene woka sɛ wɔn de ade ne nyinaa akɔ akɔgu na sɛne Asantema so TV yɛ de tem bia yɛ wurawuram ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ baabi a yɛtwa fa no saa yɛba Offinso yi ɛyɛ adeɛ sɛ kuro no emudwo paa yɛ na mprempi wo akyire a amanfoɔ se Offinso kuro no nya deɛ sɛ mpanyinfoɔ tumi kɔ ahemfie ɛkɔ di dwuma ɛwɔ hɔ nanso yɛbaa yi adeɛ sɛ bibia ɛkɔ so kama ambambɔfoɔ no nso ɛwɔ ha ɛma mpanyinfoɔ no nyinaa ɔwɔ ha ɛno nti no ɛyɛ saa na tie baabi bia wo bia no Asantema so TV ɛnɛ yɛde amammerɛ ne amanneɛ papapa ɛna yɛde abrɔ midin di agyankɔsoɔ manager Morgan ɛyɛ producer saa nso ɛna Gershom enso eye me producer Shelly enso eye me producer Makrab. Times are changing. Ghana mine, mabusia panyin me so asempa na nam. Kane na ne etitie mo rem, ne esidan wi ana so moso no nso adane adesoa. Enne de Adabov company e wa Asantema mu abedom yen. Amedan so bo ayemre. Enchanse awodo apapapa. E wodi gudan so medan homie. Ebi de say long span self lock, IBR, housing standard, Erotiles and shingles, steel trusses and woodworks, roofing sheets, squares, afei roofing nails. Ni nyina e dan e ho niema. Adabov company e de abeboayen. Yon office ankasa ewo ehwea overseas junction ena baby adwumakue factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo de sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a ubetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene ye na wo mo eye osimpitimpirimpi Asantema so TV, yes, so mosompa.